Why a crado? Me ba shine. Yo, any me abena ponsa. Me abena ponsa. Maba sompan nkomo dwumedie so. Maba sompan nkomedie so. Me gina Bible yi so. Me gina Bible yi so. Edin se kantam se. Me din se kantam se. Asemu a me beka no. Asemu a me beka. Eye nokre trodo. Nokre trodo. Kontompo ba kokora anim. Kontompo ba kokora anim. Enti Awurade boa me. Enti Awurade boa me. Piao. Why ade? Wonante se ne senya wie wode wasem aba beda sompan komo ye ne yabedwafo ya yekrado ma yentie we yo amanfo sompa tie fo muntie masem bi na monka bi ma no ene se me ma me be yare ofuru 15 June 2000 yenyina ye tie sompa ena me na me wo kumasi ase ena mo ka se me ko pe obi obeye na no amaye ena me ko me ba so ame tafo ese yo baby omu ye na no mami abra ponsa o se o free fa abrepo me from pame okay ampame okay pame ho na me wo o so mami free me mami free me ye fe mami na mami adwa manu okay no free mu ena o me nua mo ka se me nkopo obi o ye na me na me wo kumasa na me nua mo do mo watamale yo na mo ka se me nkopo obi o ye na ena me ba so tafo ho no be pe man bi ye fe Master Joe oye na ni bi na oni mbedi ano na o se obeje 25 o ni bi 2500 enu bi na obeje Master Joe wayen Master Joe no boss 1000 tafu ya na o ka che me so obeje sa enti me diska me odikaji 15 million enti wo ma na me nua ba akọ se o mo pese ye de dade etwa ho hia na o se dade no so obeje 3.5 okay ene no so oje ye no kra de menua ne di kan twie no kra ama na nsakra na okosta te adwuma no enti oje odika ji 15 no oje 3.5 no enti na aka 10 million titama ye bibia wie ye na ye de ye kosie maame no ti asie ye ho na ene oyere me bra ne se nkra na ono mu ye adwuma no omu ha no enti me bra ne first kan ma no onye ni nyina apreko ho na me bra ne kan scan wase ye ho na ode ma ne se onye besi nne wo frɛ bra na oye na ode oye so de dade ne bibia atwa ho hia no o anye wo frɛ na afi na ekɔ no wo frɛ na wo se ayi meko ade acha meko akoye ade acha besi nne afi do frɛ ne kra wo mfa biem onfa biem kra afi do frɛ ne kra wo hu number onfa biem oji sika ni nyina waji sika ni nyina nka ka prekura we ho waji sika ni nyina wo frɛ ne so ama oye ayigbeni entema ye misu sister kunu ya ayigbeni ma ye frɛ mi sister kunu ne se one ne nkasa ma ye bia ye kasa na ye kan na wonte one don ka na ayigbemu nche ma mi sister kunu frɛ no ne kasa ye ka se wo be ye bepem nne se nyame boa kwesede be na wotwe ne ebedi mi maame ne wan ye pese ko bie na no so wo so wonya ye kwa be na ye be fasha ye be bie ena no so eni ti na me da be John sompan komo se mon ka bi maame na because se aye se me na me di ani mu nti o mu se me mpe kwan ya me fasha me ye na na wie me so me ni bi me de ko ye wie na me se me de be dam mon ka ma sem bi maame onua no mo da wo se kokwa ye na sika no wo na o ma no ekoye na ko pe no me na me ko pe ne ba nti me nye enti na me da bedan adwa abe mo ni masemi